Yesaia ti nkron. Nanso kusuuyɛ no rentena deɛ ahodwan no wɔ no. Aka ne berɛ no, wɔammu Sebulon asase ne Naftali asase no. Nanso akyire yi no, ɔbɛhyɛ no animuonyam, ɛpo kwan, Yordan agya, amanaman Galilea no. Ɔman a wɔnam sum mu hunu hann kɛseɛ. Wɔn a wɔte sum kabii asase soɔ no, hann ahyerɛn wɔn so. Woma ɔman no dɔ, woma n'anigyeɛ so. Wɔn ani gye w'anim sɛ twaberɛ mu anigyeɛ, sɛdeɛ wɔdi asadeɛ kyɛ mu ahurisie. Na wɔn adesoa dua ne wɔn akyiri abaa ne wɔn kafoɔ poma no, woabubu mu sɛ Midian da no. Na ɔko kitikitiyɛ mu amiafoɔ amiadeɛ nyinaa ne ntoma a wɔde afɔrefɔre mogya no, wɔbɛhye no sɛ adeɛ a wɔde sɔ gya. Na wawo akɔkoaa ama yɛn, wama yɛn ɔbabanin, na n'ahennie bɛda ne mmatiri so. Na wɔafrɛ ne din sɛ Nwanwa, Ofotufoɔ, Onyankopɔn Tumfoɔ, Daa Agya, Asomdwoeɛ Hene, na n'ahennie mu bɛtrɛ, na asomdwoeɛ a ɛnni awieeɛ aba. Dawid ahennwa so ne n'ahenni so, na ɔde atemmuo ne tenenee awowa no atim no firi sɛsɛɛ de akɔsi daa. Asafo Awurade mmɔdemmɔ na ɛbɛyɔ yei. Awurade de asɛm bi akra Yakob, na aduru Israel so, sɛ ɔman mu no nyinaa nhunu, Efraim ne Samariafoɔ a wɔde ahantan ne ahomasoɔ ka sɛ, Ntayaa agu fam, na yɛde abo a wɔatwa bɛto. Wɔabubu akyee, na yɛde ntweneduro besi anan mu. Na Awurade bɛma Resin ahohiahiafoɔ so atia no, na wahanyan n'atamfo. Siriafoɔ wɔ animu, na Filistifoɔ wɔ akyire, na wɔbɛtrɛ wɔn anom amene Israel. Yei nyinaa mu no, n'abufuo nnyaee, na ne nsa atene ara. Na ɔman no nsane mmaa deɛ ɔhwɛɛ wɔn no nkyɛn, na asafo Awurade akyiri kwan nso, wɔnhwehwɛe. Enti Awurade bɛtwa Israel mu etire ne dua, papa ne nkyɛnkyɛmma da koro, ɔpanin ne nimuonyamfoɔ ne etire, na odiyifoɔ ɛtorɔkyerɛfoɔ ne dua. Na ɔman yi akwankyerɛfoɔ ma wofom, na wɔn a wɔkyerɛ wɔn kwan no, wɔamene wɔn. Enti Awurade rennya wɔn mmeranteɛ ho anigyeɛ, na ne yam renhyehye no wɔn nwisiaa ne wɔn akunafoɔ ho. Na wɔn nyinaa yɛ nkɔnkɔnsafoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ, na ano nyinaa ka agyegyenkyisɛm. Yei nyinaa mu no, n'abufuo nnyaee, na ne nsa atene ara. Na abɔnefosɛm dɛre sɛ ogya, ɛhye nnɛnkyɛmse ne nkasɛɛ, na ɛsɔ kwaeɛ mu adɔtɔ mu ma no firi wisie kumɔɔ foro kɔ soro. Asafo Awurade abufuhyeɛ nti na asase no ahye tumm, na ɔman no ayɛ sɛ ade a wɔde sɔ gya. Obi nkura ne nua, na wɔhwim di nifa so, nanso ɛkɔm de wɔn, na wɔdidi benkum so, nanso wɔmmee. Wɔwewe wɔn ara wɔn nsa ho nam. Manase we Efraim, na Efraim we Manase, na wɔn baanu nyinaa sɔre tia Yuda. Yei nyinaa mu no, n'abufuo nnyaee, na ne nsa atene ara.